Awurade nka mo. Amen. Na montie ne yie na monte ase. Asante Kingdom na konwa na si ho no. Enye nipa dia. Eye maame ne dia. Sa wo so hima hodenfo ne dia. Okura tumi. Enti akonwa na si ho no. Ememini nkonwa. Akonwa na nkasa memini nkonwa. Enti akonwa na me ekofa wo hini we betena so. Akonwa na ne kofra no. Konwa we ya na wo sa akodai. Enti wo hini ya mo hunu no no. Sante hini ya mo hunu sesi ye no. Me ka kire mu pray. Masa hu akura ketua bi a wo ba. E wo sante hini achi. Wadu na hini ni beba ba kese kura sin de mu hu. Na onu kura de. Na akuku yedu. Wadu no be sesa nkonwa no. Enti mon kan kire abro hini ne se me se. Nice GH. Yo, obusua. The movie bia official pa. The movie bia official pa. The jini sa official say no bia ho de. An na munya ode e de hwe. Movie bia official pa. Yes, afi nko na embra ne san yo ho. Na ye da so tiase. Ye bia ye koso. Bia wa subscribe to the channel. Dey o share ma afofo nya bi na me shira. Me shira mu ni na se mo ba me ne so be fi. An we dey finchia kese pa e mam official pa. Na enensem ho. Obeje di say eye osomafo Isaac Baswa oye gidi mpanifo ni bi oye gidi mpanifo ni bi a ohwe like it's homo nsema wa rela pa na ade ba ko a odi atodwa enche bia na mbe yi kire wo mrantie bi omo kasete ayewura eye doma ene ne boys na omo kasete ayewura na ose di oda ayewura ade yi kire no ose omo ma sori ti asante no mo aye mamo ye bomo pa mo aye mamuska mo ye di bibi anase mama ko ji ademudie bi e pese mo de sori ti asante no o de warning kese ama mo se mo hweye esanse akonya na eye yewura te so anase asante akonya sikedwa no eye osoro ene de man ndi so sorry na de also be kaseti asante we kwa koji sika no kaseti asante we kwa koji sika no kwa kaseti asante se de ai ena asante eye sei yensuo sei na wo kase ko yewura ho fi na wo kasa ko yewura ho fi wasani warning asa kasem se mo hweye mo hweye pa esanse de mo de ba no emwa mo na afi so ebe affect o kire nsem bebre na pese o de otie nsem ni ba eba ye beto aso Enti ababia ya beto NDC fo ba wi ni no. Enne America de nyina afa. Pepepe. Sa tumi no. Ono na wode na konwe ebra asantefo na omote so no. Meme se da bia maka kire mu ko se mo ba bare me kire kwa ma kire mu ba bia ma me no ode akonwa no a ekita asante hene mu no ode ma wo mu no ayesa sikadwa kofi no mo mra na me kire mu ma me no ane ni dini ni nyuma ono okura America ewurade ama ni tumi gisa da tem da beba ane ewurade de be sei bibia no akere na firi wo woso ni asase nyam boye no me ka kire nipa ma mo de mo ni tumi na mo nim ewurade nka mo. Amen. Na montie ni yie na monte ase. Asante Kingdom na konwa na si ho no enye nipa dia. Eye maame ne dia. Sa wo so hima hodenfo ne dia okura tumi. Enti akonwa na si ho no ememini nkonwa. Akonwa na nkasa memini nkonwa. Enti akonwa na me ekofa wo hini we betena so. Akonwa na ne kofra no. Konwa we ya na wo sa akodai. Enti wo hini ya mo hunu no no. Sante hini ya mo hunu sesi ye no. Me ka kire mu pray. Masa hu akura ketua bi a wo ba. E wo sante hini achi. Wadu na hini ni beba ba kese kura sin de mu hu. Na onu kura de. Na akuku yedu. Wonu no be sesa nkonwa no. Enti mon kan kire abro hini ne se me se. Sa no nyame ye wiase. Nsa tia ne nyina anyepe. Asase so tumi na yeye. Enipa mo de tumi na yeye. Epukuro na mekoso wo ho no. Hwia me ka kire o my Ghana. Ya na me ne enti awurade ye me sa no wo kire me wiase ne o mu nyina.
Oye me sa Daniel. Kuroni ya maku du mieri ne wopo nase. Na ma kire mo we no part 2 no e na me de no beba me de we si he ya. Na me to mi bo no ma kire mo. Na me kasa fa asante foro na de a kire mo. Ene o man Ghana ho. Ghana mo wade munya abotere. Munya to boase na mo wade. O man Ghana mo adwapade. Munya abotere. Munyi mu ani free politicians so na mo ma mo adwen kwa ahemforo so. Na o man be yie. Se o man Ghana be yie anya politician. Na emum e ya ahemfo. Asase no. Ete se de no hini fa lo ti ase no. Na tie. Wo ma komo ne ne ma. Eti wo mo nhya ne so. Na Ashanti Empire na da ho no. Tumi no. Awurade nim. Ti mimi adoma hene meja wonkwa so. Na Asante hene wonkwa so. Na wo se binimu church se na me pa kire se ne na akonwa no eye brunsam de ana na nka ehwan de a. Asase so ahin ne we Awurade na hihye wo so ahin bia da obesure Awurade obesare ma ne na akonwa abaso abedibi. Ha? Tumi di yahudo nyina e wa asase so no wan na control. Awurade hira mra mo so. Amen. Na patu ni ba. Me ba kire mo sante hira akonwa. Amen. Amen. Ne nsɛm no na wokotie ya waba no akyɛ sɛ wotie ne nsɛm na wotumi sɛ yes ɔyɛ obi a like ɔte nsɛm bebree ɛkɔ so social media nti ama wafa nsɛm a ɛkɔ so social media ne serious nti sɛ wowɔ hɔ na deɛ ɔsɛ wobɛkasa atia asante ɛda biara meka kyerɛw sɛ asante no ɛwɔ twerɛ nim asante twerɛ no ɛna firi baeɛ nti sɛ bia wote hɔ na deɛ wode yɛka asɛm na ɛna mede hwɛ yie hwɛ yie yɛka ne saa no hwɛ yie na sɛ woanhwɛ yie na deɛ wode ɔsɛ wobɛkasa atia asante a adeɛ bɛyɛ wo ne nsɛm ɔkyɛ mene ne yɛ adwene nti wode ɔte hɔ na wode ɔsɛ ɛna asante wode yɛ kɔsoa ne kɔso kɔso ne kɔso kɔso ne kɔso ae kɔsoa na ɛkɔso ɛnkyɛ bia yɛwura na ɛyɛ museum a yɛsi wɔ ɛyɛ manhyia no yɛ extension no museum extension ɛbɛyɛ ready very soon bibia no ɛnkyɛ koraa nti sɛ ebia wɔ na sɛ wate sɛ yɛwura extension museum na mede video brɛ wɔ sɛ museum yɛ extend no ɛfɛ paa yɛbɛsiesie ultra modern mɛsrɛ wo amanfo bebree ba Ghana wɔn ba bɛdi holidays wo abukyire wo ba Ghana mɛsrɛ wo sɛ bɔ mmɔden no bra manhyia no bra ɛwo sɛ wohu sɛ aborɔfo no aba a ɔmo ba manhyia bɛhwɛ nneɛma a ɛkɔ so yɛ nananom nneɛma a ɔmode gyaeɛ ne ade wokɔ manhyia palace museum a ɛwɔ hɔ mɛsrɛ wo sɛ sɛ woba Ghana na ade w'ani akyerɛ manhyia palace museum na wabɛhwɛ w'ani so adeɛ na wabɛhwɛ nneɛma a ɛyɛ dɛ ɛkɔ so wɔ hɔ nneɛma a yɛ nananom de di ako ne ade wobɛhu sɛ nneɛma wei nyinaa ɛwɔ hɔ nti yɛka asante amammerɛ ne asante history no a ɛnyɛ bosiremu ka ne akreti bibi nneɛma bibia a ɛwɔ biara de ɛdi adanseɛ bibia ɛwɔ biara di adanseɛ na ɛɛfɛ ɛyɛ anika sɛ wobɛhu wo root no wobɛduru Ghana na asantema mu a wobɛduru a wobɛba bɛhu nneɛma a yɛ nananom yɛyɛ kyɛ sɛ ɛɛfɛ wokɔ hɔ nom a ɛɛfɛ nti mesrɛ wo baabi a wɔ biara bɔ mmɔden na bra ne bɛhwɛ w'ani so adeɛ ne fa nkwaraa no bɛkyerɛ ne fa nkwaraa no nso bɛkyerɛ wɔn na wɔn yɛ nananom mmɔden bɔde gye asantema esi hɔ fa nkwaraa no bra na wɔn bɛhwɛ na wɔkyerɛkyerɛ wɔn wokɔ a yɛwɔ mpanimfoɔ bɛdi wɔ anim akyerɛkyerɛ wei yɛde yɛ sei ɛɛfɛ nti mɛsrɛ wo afe no so woba for holidays a mɛma aremfi asanteman ɛwɔ hɔ bra museum no bɛhwɛ adeɛ manhyia palace museum bɛhwɛ w'ani so adeɛ na nda di kan a mesɛ sɛ subscribe na hyɛ makra wo